Justice Nkuku Blay for Blay Blay mfonyini no to so ma me. Blay deɛ Kɔtɔkɔ de ayɛ Justice Blay no, do you think ɛyɛ right? Sɛ me no, to me no deɛ, fa baabi no, me ne ɔmo nyɛ adwene. N sɛ Justice Blay nka ɔka Kɔtɔkɔ team no mu ho ɛkɔ Africa ka, ɔbɛma Kɔtɔkɔ a lot of option. N sɛ experience ɔwɔ bi paa yi and ball no onim bɔ. Ɛna ɔno nso yɛ versatile player, baabi a ɔbɛtumi abɔ. Sɛ Kɔtɔkɔ ɛbɔ ball na injuries ɛset in a, ɔba ne the midfield, ɛba ne the defence a, baabi a ɔbɛtumi abɔ ama wo. Nti ɔno nso nka ɔyɛ good addition ɛde ma Kɔtɔkɔ sɛ ɔmo kɔ Africa no, but ebi a Kɔtɔkɔ so wahu sɛ now no ɔmo nhia ne service nti ɔnkɔ. Nti fa baabi no, ntumi blame Kɔtɔkɔ too much. N sɛ Justice Blay issue no, last year ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ nka ɔmo mma no even nka ofiri club no mu akɔ, ɛna supporters no sɔre ya ewura mu ama ɔmo maa no ɛyɛ contract extension. So I believe sɛ ebi a problem bi wɔ hɔ, that is why a ɔmo ma no efiri team no, ɛna yɛ mmɔ n'aba so sɛ ɔde ne salary ne nyinaa. Oh, mɛdɛ mi mɔ n'aba so da. Blay nka ho abasobɔ pa mi kasi mi ma bi anam bɔ mi ma obi da, because ohun sɛ football no sisi a wukɔ yi, ebi a wɔnya team nti na wayɛ wadwene sɛ wɔde wie ne kyɛ no, because wokɔ no afei na akɔ akɔpɛ club foforɔ abɔ o, sɛ wobɛnya bi, sɛ wonya bi no ne nyinaa wɔ wo ne mpanyinfoɔ hɔ. Sika bi wɔ hɔ a yɛmfa nkyɛ o. Sɛ Kɔtɔkɔ ɛna woyɛ wadwene sɛ wofɔ so way out from the club a, bisa ho sɛ nkɛyɛ de bɛkyɛ wo anaa wo contract nya nsoe, wofɔ so wo ho ɛde afiri team no wɔ abere a wokuta form wo so wɔn mo ntɔn mo ntɛm tu contract na akɔ a, nka Kɔtɔkɔ bɛyɛ anaa? Ɔmo nyɛ. Kɔtɔkɔ bɛyɛ bi de ama player bi a free sɛ gye kɔ saa no, ɔnyɛ. Nti eduru baabi a sɛdeɛ yɛ teams ni bi treat players no, wobɛsɛn player 2 years, onim sɛ me team a mebɔ yɛ Aduana Stars, ɔto hɔ nom a wosɛ ma terminate ɔmo contract, mo nkɔ. Ɔkɔ team bɛyi yɛwɔ Ghana asɛ menim PFA no, Professional Football Association of Ghana, ɔmo adwuma a ɔmo yɛ no wɔ Ghana ha yi, because sɛ mo no montumi nkasa ma yɛ players no, mo adwuma no a moyɛ no yɛnhu so. Mo nkasa yɛ players no dodoɔ no anya akatua. Mo mu sɛ ɔmo mmɛmɛ ɔmo ne ɔmo ni nkɔmɔ na mo mu sɛ nsɛm a yɛkɛn yɛ boa a, ɔmo nya akatua, ɔmo bɔ bɔɔl no free. Yɛ terminate player contract just like that ne yɛwɔ no nkonsa kɔ fie ne wasɔre na ɔkɔ. Ɔkɔ a, onim deɛ ɔkɔ akɔdi, onim deɛ ɔkɔ akɔ no, onim deɛ ɔkɔ hyɛ no, wɔn sɛ awo no nkonsa sɛ kɔ fie na ɔkɔ an esi daa wɔ Ghana ha yi. Yɛtia no nso na yɛhwɛ ɛyɛ adeɛ bi a hwɛ kwan a wɔfa so wɔ terminate player no contract sɛ kɔ fie. Sɛ wei deɛ yɛ mutual. Mutual, ɔno mutual before ɔno na nye mutual nada na ɔmo ɔno kwan na ne kwan mesi ɔno kwan so ɔte ase nye mutual asɛm yɛ wɔ yi ɔte ase ayɛ dɛn. Hwɛ number of players a Kɔtɔkɔ release ɔmo, hwɛ number of players a Hearts so ɔgye ɔmo, 14 players. Ɔmo kɔ hefa? Wɔsan ne player na wie, ɔgya no kwan, ɔsi ɔyɛ deɛ saa word mutual no kwan na ɛmta na ɔmo de mutual bi ahyɛ hɔ. Meanwhile no, player na kuma mu kura abɛkɔ no nte aseɛ. Sɛ Ghana no, one thing sɛ yɛ hypocrite, that is our problem. Ɔwɔ form no deɛ na Sɛ ɔto so. Player no ɔwɔ hɔ no, ɔdi ya o, instead sɛ ɔbɛba out abɛka no, oh, yasɔfo Yasɔfo bibiara. Biribiara. Bibiara. Afei akyire no, later years bi no na waba Ne out football sɛ career na ba awie no na waba out na sɛ afei ɔbɛdomedome. Waba out sɛ Kɔtɔkɔ antiriti ne yie. But now no, ɔne ne ka sɛ, oh, mede me sika akyɛ, biribiara yɛ mutual, mate aseɛ, biribiara kɔ fine, but later no na Billions waba out abɛka sɛ Kɔtɔkɔ adeɛ a ɔmo yɛɛ no amboa no. Because ɔwɔ sɛ yɛ PFA no, PFA, the Professional Football Association foɔ no, ɔmo sɔre na ɔmo kasa ma yɛ players no. Ɔwɔ sɛ yɛhia ɔmo nkasa nfa ma yɛ players no. Kwan a ɔmo fa so ɔmo gu nsu atɛman egye players no mu a ɔmo kɔɔɛ no, ɛnyɛ the ɛnyɛ professional, ɛnyɛ the right thing to do, because team no, although na team no mɛka sɛ na ɔmo nhɛn anyɛ secure saa na nneɛma nko na ɔmo nhɛn anyɛ safe saa in the country because of nneɛma na ɛkɔɔ so no, but you can dey dissolve your team na wagya players ne sɛ mo ɔnkɔn fa. And Billions na wei adwuma obi wɔ n'adwuma yɛ football nko a o, ɔnyɛ adwuma Ɔnyɛ bia adwuma biem biara. Ɔni biribiara yɛ biem, football no nko a. Sɛ wopɛ sɛ wo no football no nya the quality for the player, adwuma ɔbɛyɛ na baako pɛ ne wotua ne ka na ɔbɔ ma wo bɛɛ sɛ ɔno nko a na wopɛ sɛ wo no ɔbɛyɛ de ma na ɔyɛ de ama na wonyɛ biribiara mfa nka ho no, ɔno nso wogyaa no, wopam no afiri adwuma no mu anoa no sɛ mapam wo kɔ. And Billions wei so, players no so o sign contract a, ɛsɛ o go through, onya lawyers a ɔmo bɛ ma aboa wo ama wa sign good contract o. N sɛ o wɔ good contract a, ɛyɛ den sɛ yɛ bɛ terminate wo contract. Just like that. Ɛden. Ebi Ghana ha nankasa no, player bie ni hɔ a ɔkɔ paperwork no wayɛ awie o, paper ne da hɔ, ɛnso etumi terminate ne contract ni a, na waka na no atum. N sɛ yɛwɔ some association bi a memfa no sɛ agents bi a ɛnyɛ easy sɛ ɔmo players wobɛtumi aterminate ɔmo contract. Ɔmo bɛ Na ɔkɔ. Ɔmo bɛ battle. Ɔmo bɛkɔ Because me, for court, ɛyɛ ana ɔmo bɛkɔ ɛyɛ ana court. Meka sɛ ɛnyɛ me tan ana mboa, ɛyɛ ana ɛyɛ me tan papa sɛ players has yɛwie season, ma shortlist 14 players, me jo me ne ɔmo nyinaa party wait asɛ deɛ ɔmo yɛ coach. Instead Na sɛ wobɛpɛ team saa ma ɔmo, even wode ɔmo kɔ loan a, loan kura a ɛbɛboa ɔmo. Yes, Maguire san no wɔ sɛn Ten Hag nya nkɔba get rid of Maguire nso ɔpam no. N sɛ the moment Because ɔsɔ ɔno Maguire wɔ contract, ntumi mpam Maguire sa. Football no, mmara no yɛ adwuma wɔ baabi, ɛwɔ sɛ mmara no yɛ adwuma. Yɛn nso yɛ football no mu, Ghana footballers, ɔmo mu kyerɛ ɔmo kɔ, ɔmo nti boys no yɛne bɔ yɛ treat ɔmo anyhow. Footballer wɔn sɛ CEO te kaa mu, wɔn na te kaa mu, footballer ne nam fam. Ɔnam fam, ɛno ɛba deɛ- ɛba ɛba train na bɔ match, footballer no so ɔmo ne nyɛ adwuma, ɛnyɛ bibia. Yɛwɔ footballer na ɔte dressing room a ɔsi na ne ba yale, yafrɛ no sɛ ne ba yale, ne ba yale na ɔkɔka kyerɛ CEO sɛ yɛsi ne ba yale, nti na ama sɛ akora no na like mood no ɔde bɔ bɔɔl no kora yɛn dɛ ne wasa, nti ɔbɛsɛ sɛ ɔbɛwɔ sika a ɔmo ne bi na ɔmfa nsɛnde ne ba no, because for some months ɔntua ne ka. Ɔmo ne bi mfa nsɛnde ne ba no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔno no ɔbɛnya, ɔbɛhu sɛ at least sika kɔntin ɔmo hwɛ n'akyi yie no. Ɛnyɛ sɛ ɔmo frɛfrɛ ne saa CEO no kɔka kyerɛ coach sɛ so ɔne good mood no deɛ a ɔmo bɛnkye no. N sɛ adeɛ koraa a ɛmmoa Ghana ɛyɛ players no yɛ team no a tam bia wobɔ a team a ɔmo mo nyinaa mo wɔ camp. Ayi. Mo nyinaa mo wɔ camp the whole season o. Mu gu camp saa. Saa. Adɛ mo yɛ nkora, mo yɛ under 12. Academy foɔ koraa mo yɛ sɛ Academy foɔ koraa yɛ nyɛ ɔmo saa na wobɛhu sɛ players ni nyinaa wɔ camp. Dabi, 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 ɔmo anyini wɔn sɛ camp deɛ ɔbɛkɔ a ebia aka 2 days a yɛkɔbɔ match bi no, Ne nyinaa ɛna yɛn akɔhyia. nyinaa yɛakɔhyia te sɛ deɛ Barcelona, Real Madrid Baabi akora saa na ɔmo yɛ no. Saa na ɔmo Tanzania yɛ. kora fo yɛ Tanzania. sa, Ghana fo yɛ ntumi yɛ. Ne yɛ gu Tanzania camp yɛ saa. mu a na players na ayɛ sɛ nkora. Ne yɛ camp ɔmo ne yɛ to koko mu ɔmo nom ne yɛ to kwadu ɛne ade ade yɛ mu wɛ ne yɛ wini Nti bonus. saa ayɛ no deɛ sɛ ɔmo gyae because ɔmo anyini bebree awalewale na player awawale ɔsɛ ɔmo ɛtena camp the whole Wasan season. Player tɔ fie ma player no, wontumi ntɔ fie ma no a player no kɔtena hotel, ɔtena hotel do baabi ɔsɛ player no o make sure watua ne ka, tua ne ka yie sɛdeɛ bi obi sika han dan akɔtena mu. Na wo a wontua ne ka yie, wonhyɛ dɛ ma na papa bi a wonhan hotel bi ama na wakɔ campaign wɔ dan ketewa bi mu, players 15, 18, 30 something na ɔmo nyinaa gu one room. Mpanimfo a obi a ɔno ɔwɔ yere, wɔ ba, ɔwɔ girlfriend na ɔne ne yɔnko player na ɛda, ne girl bɛyɛ dɛ abɛsra no, ne yere bɛyɛ dɛ abɛsra no. Na mo gya no, that is why ɛma players no ɛtɔ da ɔmo free camp na ɔmo da suban a ɛnyɛ adi. Sometimes no, release the players. N sɛ nka memfa n sɛ Hearts ɛne Kɔtɔkɔ players ɛba na obi awɔ kaa ɔde ba training te sɛ deɛ yɛhu ne Europe, wobɛhu sɛ Real Madrid a ɛyɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no Jude Bellingham, woso a ɔbaa ne kaa ni. Aye, Lamine young boy. Yamal ɛba kaa bɛsi no sei na nti even kora ɛboa wo the team no, ɛma team no yɛ value, ɛyɛ team no, especially sɛ team bi ɛba o player ho ɛbɛtɔ no, onim sɛ a woba no Ghana, even cars players no ɛdeda mu koraa no, ɛma players no ɔmo value ɛkɔ soro. But wobɛhwɛ player no ɛba na ɔmo nyinaa gu team bus mu. Ayi, na hɔn na ɛwɔ bus ɛwɔ. Sɛ training no, ɔmo nyinaa Teams gu ni kura ni bus. Training no, ɔmo nyinaa gu Bɔfo team no ɔmo bus. fa fam, bɔfo players no ɔmo fa fam, bɔfo bɔ league ni players ni bɔbɔ match na player a wabɔ bɔ asɛ no. I remember bɔfo Bibiani Gold Stars last minute goal ɔhyɛ àwọn awene, Suraj Seidu. Ɔbɔ bɔɔl yi fa wiem, yɛ pɔn game no na bɔɔl ne nam supporters num ne kɔ supporters bu afu edi bɔɔl yi atɛm na play wɔn atumi agya no ama ne nam supporters num na ɔrekɔ ɛkɔ fie. Fie na yɛ very saa saa incident no deɛ na yɛ Player a ɔbɔ bɔɔl asɛ no a supporters bu afu no di n'atɛm a wɔsɛ nka mo de ne sie kɔpɛ baabi koraa na ma saiki bɔɔl no sɛdeɛ bɛyɛ wɔn de ne di supporters na atɛm yi di n'akyi. Na sɛ bɔfofoɔ na ɔmo bɔ bɔɔl no wie, players no nyinaa Na ɔmo agya ɔmo yɛne na ɔmo ana kyɛ sɛ worowam ne yɛgye ɔmo na ɔmo kɔ bɛyɛ league yɛ mmɔ ne saa football ni. Dabi, dabi. Like yɛwu no ha wɔ ɛbɛtwiti nti de bi a meka sɛ PFA no mo nso saa nsɛm wei mo na mbɛgyina ma ka mi di ama players no, mo yɛ players ne kasa amanfoɔ, mo na mo na mo di players n'anim. Professional Football Association, ɔmo kama association no bibi ani a mo nsɔre nyina na mo fight for players no, mo make sure sɛ players ni feel comfortable. Player bi a ɔkama association no ho a ɔno no ɔntumi like ɔmo ntua ne nka bi a, mo make sure sɛ ɔmo ntua ne nka yie, ɔmo ntua ne nka yie ama ne nfiri team no mu. Ɔmfirim. Ɔmo wie a, CEO no ne ne management ne ɔnkɔbɔ, ɔmfa ne ma nkɔ nkɔbɔ, ɔne ne yere no na ɔmo ɔbɔ ɔno na ɔmo so ɔmo ntumi bɔ deɛ a, ɔmo nwene so ntumi mmɔ deɛ a, ɛne ɔntwie player na ɔrebɔ ama no ka yie. Ɛno ano no because yɛ players no, ɔmo na ama game. Sɛ kasa football a, football no, players na ɛma football yɛ football. Manager ne deɛ, wo deɛ, wo adwuma ne sɛ invest wɔ team no mu, invest wɔ mu na players ne yɛ ɔmo adwuma. Ɔmo na turf no so yɛ nim ɔmo. Nti wura mu a, sɛsɛ no ɛyɛ ɛ ɛ Everton, other clubs na ɔmo a ɔmo kutakuta teams yɛ nim ɔmo ne mo players no a ɔmo bɔ no debi, ɔmo na ɛyɛ ɔmo wɔ Na park ebi no so. No, wura mu wɔ ɛyɛ Real Madrid, wura mu wɔ ɛyɛ Man City a, players bebree ɛgye kyɛn coach no. Bebree. Bebree. Aye. Ba Ghana ha deɛ, coach ɛbɛgye akyɛn ɛyɛ player, CEO in the club ɛbɛgye akyɛn Akyɛn ɛyɛ player no. But okɔ ɛyɛ Spanish La Liga, okɔ the EPL, okɔ the Bundesliga, owura mu wɔ Italy a, and players no, ɔmo gye a lot of money ɛkyɛn ɛyɛ CEOs. But Ghana ha deɛ, wobɛhu ne CEO ɛgye 500 million old currency na player ɛgye 20 million. Local player tumi kɔ Black Stars camp na player no bɔ bɔ wɔ wɔ Rwanda, waba Black Stars camp a, na ɔde ne boot ama best player in Ghana here na ekuta no sɛ ekuta boot ma. Sɛ salary no nyɛ. Wo ɔgye 300 cedis nti no, ɔno gye dollars ɛwɔ Tanzania. Na ɔgye Wei gye $10,000. Wogye 100 cedis wɔ Ghana nti no, na ɔde no de ne boot wɔ Tanzania boot ama ɔgye kuta ma no. Sɛ wogye bɛyɛ Yɛnyɛ yɛn nneɛma wayɛ bi adeɛ a 5,000. Sɛdeɛ yɛ treat yɛ players no in Ghana here ɛyɛ very bad. So wohu bi a, very very bad, very very bad. Kɔmɔ yɛ di players ni, players ni bila ɔmo brɛ wɔ Ghana ha no. Na Okay, me na mama opportunity. Winning bonus yɛ kwadu a Winning bonus na wa like ɔwɔ the vim, morale na ahoɔden nyinaa ɔde ayeyere te hɔ ka sɛ ɔno ne player no win anaasɛ ne team no win game a, ɔmo winning bonus yɛ kwadu. N sɛ the way a yɛ treat players no, ɛno nti na ɛyɛ kodo ɛyɛ Moldova mo ba, Kosovo mo ba, players no rush Ɔbɛkɔ. Because ɔhwɛ salary a ɔgye ne ha. Na Moldova yɛ bɔbɔ wie yɛ bɔɔl yɛ kɛ country sɔn bɔbɔ wa, Moldova nka ho, Botswana mo nka ho bɛ, Botswana bɛfa yɛ player ma ne kɔ because akatua ne yɛ. Ɛyɛ. Yɛwɔ country sini bɔ a bisa sɛ adi nti na nka Japan, 58 years old man ɔbɔ bɔɔl. Ɔde bɔɔl ne yɛ dɛ, ɔde gyigyi n'ani kɛkɛ, ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ mmele nti ɔde gyigyi n'ani. Okɔ a, dodoɔ no a saa football no, Auckland City foɔ no, bɔɔl no ɔmo bɔ no, ɔmo de gyigyi ɔmo ani. Ɔmo de Wokɔ gyigyi Ocean hɔ a, ɔmo ani, yes. Ocean hɔ no, ɔmo mmɔ serious Ɔmo football. mmɔ serious. Ɔmo bɔ bi, ɔmo bɔ no, obi a ɔmo de gyigyi ɔmo ani nti obi a wɔ n'adwuma na ɔde football na Kosovo attach. ho sɛ ɔmo bɔ gye ɔmo ani. But football no, ɔmo attach kora na ɔmo ntua ɔmo ka no a, bonus allowance ɔmo de ma ɔmo no, wokɔ wɔ sika ɔmo nya firi saa allowance no mu a, nti ɔmo bɛfa Ghana ni na wo so wobɛyɛ full time abɔ de ama ɔmo a, wo no wokɔ a, wo sika boom. Bɛ Ghana ha kyerɛ yɛ ntua aka. Kɔm di yɛ players, ɔmo blɛ. Ɔmo brɛ pa. Ɛyɛ adeɛ a ɔwɔ sɛ PFA ne mpanimfoɔ a mo ka bi ɛwɔ mu, mo nyina mu na mo nkasa mo yɛ players no because players no sɔfɔ, ɔmo blɛ. And players no yɛ so terminate player contract anyhow. Players no so, ɛsɛ ɔmo yɛ one na ɔmo fight for their freedom n sɛ akɔyɛ sɛ player baako ba out pɛ, ɔnya bɛka pɛ, team bi ampɛ sɛ Ɛna ɔbɛfa ɛbɛ negu bɛyɛ ɛbɛsa ne no. ɔno wɔtɛ ɔno sisi a wɔtɛ minute contract. Onya ba out sɛ kim, team bi ampɛ sɛ ɔbɛfa obi. Players ni sisi a, players ntumi nfrɛ fam nti na ɔmo wɔ association, ɔmo hyɛ ɔmo ase a yɛ fɔm the professional. Nti a mi kasa mi call for Professional Football Association for no, PFA for no, they are the like mpanimfoɔ association mpanimfoɔ no, ɔwɔ sɛ ɔmo sɔle na ɔmo bɛ gyina mu kasa ma players ni sɛ yɛn nyinaa yɛ association, yɛaka abom sɛ wo a player bi a yɛntua ka biara no, bɔɔl no yɛ abɔ, yɛbɛpɛ team ama wo. Yɛmfa no sɛ Ghana ha yɛ yɛwɔ yi, team a otumi tua ne player ka yɛ Kɔtɔkɔ ne ha ase a, team sɛ aka nyina yɛagu no players yi sɛ ɔmo mmɔ bie ma ɔmo ankasa deɛ mmirika bɛba ayi. Yeah, and they true. Nti no sɛ play anytime nka anytime yɛ player bi abɛsan contract no, yɛ make sure sɛ PFA foɔ no panyin bi tim a, ɔno nso di adanseɛ bi, lawyer panyin bi tim a, ɔno nso di adanseɛ bi. Nti kɔba ne sɛ player no akatua no ama a, baabi a ɔpɛ bia no, ɔde team no akɔ akɔgyina. Bɛɛ sɛ yɛyɛ no tra saa, yɛtoa player kɔhyɛ mfikyire baabi a na player yi yɛnyɛ medical nwie nso, yɛsɛ wasan contract. Player yɛnyɛ no medical, yɛsan ɔsan contract. Ghana na akɔ ne na wa ɛbɛ player happen. Ghana na ɛbɛ happen na Ghana medicals no koraa yɛyɛ ne sɛn? Medicals no koraa yɛyɛ ɛne ne kɔto sɛn? Dɔma Presby Hospital ne yɛde mpaneɛ bi awɔwɔ na Medicals no yɛyɛ ne sɛn?